Odofo me mo bibiara akwa abanso bio enenso ye dafofo de emfase da ma twedi ampo nyankopon na abayo bi kana asem wa ni nyina ne se okohia abrantie bi no ne woye na ochinya pebe ma ya awanhu no na eche okohu be ma no otata ne so na se be ma ne so hu se ye abayo otata ne so dodo enti odi kini ma no ma ne kin eche ne fia otimu se onkonkoda ntwe na so onko wontwe no na oba abayo ne so di eche rewe ma se na kina branten edemano akopie siye na otum so ochire ma chesesie na branten se ne fie no ewom na de twa ne nsu mu kra ne eseye die na ne nyina mu osi de branten dan ne nyina no oje ne 1000 cedis enye me bi kra keka ho a chese utum se ne buafu yie pa ma isi ano sa branten na fa 1000 cedis na ma obekum ne bema ai so anfa mo bekum ne bema nti yenkonkohwe enyema na ekeka ho kra ne nsema esisi ye na ni nyina achi no oje ne 1000 cedis na ya banso a mo so mfu mesa kye ma adwene ewe achi what to say Radi adu ya fra say mewra ba ja mambo atma afri he na ba ha ba ja me fra tonsu ehwa na ate ba ja adwuma be na aye oba pa me ba sho me ye liquid soap o de kwachima ba ja wa na aye ba ja kon kakra de kakra ya afa ma choba afo no ne ton dodo individual de se yenhye dan to ankra mi fie me to liquid soap si wa e be cha ensada da be ne be san ma to foforo choba afo de da bia wo mto bi meboa na wo choba customers amo customers be mienu e wa tonsu mienu pe omoje dodo nti pe bi ka ho mesika sem ne sha ese sha no waka kire nipa ne se mesika sem sha enti fesika shem na me nso menya ne dodo mfa bi mrew ana wuntumi enye saade no obo a me kanso ya eye kasa enye niema mu na eden eye kasa ekwane a befa so ani nipa ne be kasa no eno ne de obekọ wate enti ye wate ebefa wate nkakrakra owo ma ba shan ba wo say ba sho miensa ba shan ohun so obi awa won so wow ohun susa wedding fee say ba sho 37 wow aduasan so oba panyini wo say 22 years 20 muntin free mu mame be say 22 and 21 odi yemfa 26 me yemfa ne 21 odi yemfa ne 21 years monti 21 in free 37 mu mame he mambo atma ja osro ntem yi ohuna na ya oda na bibi ntia ba jo okasa obebo me wo school yi ya huna mani o menene ko first person no de onne wo ba panyin no ono ye den menene na ona hwe be ma me ko school na no oni kurumu ho na okaka ko tema ebija ne tema ana obehu me se me pena me tia se na me ka chense me school mu ko no ya na ni bebu me hia me na na ntoma me satam na ugina sen me obi obehu bia na obon pai ma me se metima office na me sha na mo se me sha ma woni de ntu abrewa kra de behu me ya se Ewurade mu a ono nhye na wusha dodo nurse for me kwa no mu di me ho agoro no mu di me ho fewo na me sha na ugina sen primary and from na mo crisis na ade nyemoe enti onu hu no se obeboa ne oma bi wo ho ana na ntumi nyema na ye den na me ka che no so eya biewa na me ka che no se me se na me school komuni me bi won ma me na ntimi mfa ma me timi se na dawro ma no so bi wate nti o mama bi me frɛ no nko ade a obema me bi ana me se mate tinuamu me konyim so madam fo bi ka cha me se me sha nti me ma ne ma meduru no no so wago baako na me se na se wo bi e se me koya bi ana me so me fie nye na mansa ma me chi bi to no kwa wone man kasa kopem se me wo ma me ba ni nyini ansa na wo kasa me ohumi a na wotwem se nka memla no obema medura amwa yiegu ti wo wa mpene ama na anyi amu no ono yaka na me yaka he sa na man fa ma dwena ma me so na me shiru
se bia me hwa no e bia na makogu me papa so no woni ho nti e ma me dwene se me nana bia makofa asema beto ne so nti de besi bia na ene adenti na e ba asa no be ma no nyemo na wowie ye wanto a susuku na wogya wo school ne hwe na me chicha anamo a oni mitu na me ni din se nti na anamo oni mitu no ma me di ni buku kwa de opeso oni me ye nti ama na me mpe school no se obesoma me obeye me saade na me mpe no teacher na o kire wade no na wo woni ni din ese nti na ase wo se opemasem ye ko class na obi ani wa na wa fa me atena ne na so na wo soso me mu wo miamia o miamia me ba me pese me ka che me nana o se o nka nchire obi a nti me ye ma se me ka che papa se me nko school ni bi nti me ka na papa se ade na me se on de me nko bi de me ni mu anu no na o se ne o soma mo nko fre chicha ne bae no o se o bola ni kire me ni mu ade nti sa ne o ka me papa beti ase o ma me nko school ni bi de no o ya me no de na me ntimi nka ncha me papa but o no ka sa me so me ntimi anyi anu se entesa ne kwan sei na o de me fa so me so me ntimi nko school na teacher miamia wo miamia me o de me sini na so bi akwa no o miamia wo o ko ne dem me nko so o ma me de ni buku ko wo de ko he me de ko ni fie ti ho nyina no o miamia wo hey ba ko kra de wo ko na fo mu a exams no utin ya obema 100%. So wo ya da ya wo ko na fo mu a teacher ni no so wo ko boa na fu ya na wo de exams no obema ka na ko fo mu enti se wo ba na wutu akokoti a no ama 100%. Ese wo twa obema ka mark ni nya no na waka wo ko boa na fu ndwuma o ka se ye pon a ye nyina ye ko boa no ye mle fu wo ba wo yi no exams book no fabla na sa so tire bia wo no agege didi kan eko nti wo ba de a 100% no de amount ba so masi ho ani obo odin a me a oba fu mu se han no amake hey ya bro enti de no miamia wo no na ne da mu nyina wura ya me delay se wono bedi kan e wo dem na se me call ya me gina kwana no me se eja chicha wayi ni o ono so nya nsa o se wura hoy na fa ko to table ni so to oba na se me so na o mammo me toma ni binti na o susom e wo ne dem ho e wo ne dem ho class wo na o munyina kwa o frame mame be se ko to aduane breme woni me din se ti na me pe wasem pa ti se obati ase mam kura me boa na me se de me papa wo wenya wa nyoda ne wonya me na ma na da emiemia no ena no mi ba wo sha na nkonya ode a na nko be wi wo yi na me ma me ho kwan ya ibi anko be wi na me so me mpensa okay eno ye no san wo yere okay ti ne da makoma so obi wo yere de enti wono de wodi kan ya wo fa wo bra na usakura mu ono eye de na ene ye woni na antena nkosi awie na ne wo yi mu ntamte abusua no na omo ehia mi na menim ena omo ka se be ma no ye menua abusua to omo mpene abusua nua ai ene soliti a ye se omo mpene nti mi na menim nti wo ba behwe me a ofitamane ba behwe me o se nti mi gya wo be ye wo ya ena me se ada ma ye obone be nti me ma me so eho da ye nyina na woni me gyai wo so da ye na papa driver ni we gyai na me se o se me gya wo na me se me de me se ka me fa wo chi a na de nti na wo se wo gya me ena me ni ti nti se na o ma ye dada aka kire boy no na boy ne ba wo ntumi nka nche me dalet nti me papa free mu a me nya be 3 months no me wo ya me ba nya 3 months no ena o mo de awale gya ye ne ka ho sa me na papa so wu a ye be ye na yi nti sa me ne se be ma na gya me papa so free wa be ya ankonam sesi a wo wo masai sesi a me wiase me tere me ma na ye nan miensa enti 21 wa be wo nachi okay di obe wo nachi ne nso ye be ma foforo enya di one ne wo first one wono nso hia ne we on de mi hia no atonso o de ko bokru on so ye dai ono so me hia no na me se odawro mama di kan wo nti se wo na be betan se wo be wale me de me se o kakra bi kura me busia ni be so mo do mo hadwen ena wo se wate afere me kan o de sei me kan wo ti sei ti asafo me wo mu na me ko prepare nti na sofo ne hu se me bo me homodin
ti otimi fa nipa ni bi se woni be matena na ho nso ya bla ono wo mo a ode beta che wa ma be ma na ye ho ade na o ka kire me ka kire na me bona mo ti me yale ene ode me ko na sofo no se sa asem de waba de me ka kire na mo be no so okofi a obe ye hyehyɛ ti e wo mo a me hoto me ka kire no na o se ye sofo pa won wale me ti me ti na nu mo asem ne se me toko so na na wo a me ko nya wo bi na nya me kana koma so woni me betena na makoka nipa koro fe na ade manan ensia me ensa say a mistake na wo so wa ha obi ba nti ma me nya koma se ne ma me ntwekire ti me ana me ne no etwai enti sa abrɛ so no anyem wo ne wa wo ba ko on de wona me da ya me nyinsen no me ne na na biem ama me ne na na biem one ne da ya unyinsen ye no enti wa ngugu sumpo me ne na na biem adenti na ayesa na one na na biem me se ase won wale me so manya anyem ade na me na nyema kono biem na nyewa kono bio na nyema kono biem tuni na nhia na bio na me koda wo be some be 2 days bi one ma anya hwe efiri wo wansi ho bio man ko ho biem kosi so wo me wo ye na opese one me bi na me se dabi wa wawie no obepe me ko ate se me koda nyankopon se bae me wo hospital kura no se nya nyankopon ne ka obi no ode obi ka ene nipa kotua mana ka me ka ho me ko wo me na nti me nyinse nyamea nti wonya asesika na fe de be 40 days me no aduane na nsu ohie na me no de dwale ba me nya aduane ni nti wuma bi na ne be dwa me ba na me na so ma me be tu sili bi na me de ka mole koko ti gu frase ne mo me obi nim se bia me ba ne dia but na ye me dia na me no me nti onya me nya 40 days na o se odi loto tere me ta na o de ebre me eno onye bia no onye bia bitiwasa nti ano so ne na antankoso ne na antankoso ena de otoso me ensa nso san bai de otoso me ensa ne eno so ye be ma foforo sisi a wabomuchi awo oni be ma odi kan awo de otoso me enu awo de otoso me ensa nso awo ni nyina aye nkronko ono nso ye dai ono de se me enu ifa mani so de me se mapem de afa mani so nti me nyebi ana wo se maame me nye ni pabone na oba akura me fa no onyema wo kwabrochi so bia wa no third person na e ka se nkire wi nti ono kwa ya na oba ne bone so bo se wonwale onye oba wonfa ana me se obi ni hode a ene me penisa na de obi wo hode ya na me ni akoma fi se bia me no obi didi mi anka nya me de nti me no so ntisa one me betena vira one me tia na nyinsen bai ya ne wonso wafu emre papa wafu ben wa wi asi nya me nyu so bi da wonu so adroda dabi enti wo mo ho ban eche ansana masa esa family plan wonye bi wonya family plan okay enti ono nso na ode boss wa na edem na o se o tukwan nyinsan ba wie ya no o tukwan akwai ana me se wo mayenko fie na kakra bi obaye bia onko hu abusua kasaguha o se o tukwan aba ana me o cheche me bia wote nti ma me kura me ko ho se ja me ko pe ekira nsana oba ya ko bibia me ko no mo se enye ho ene ofre nti kekrika me ko ji obi ne ma me de ko chima na me ne tatrata na che se o se watu kwan no me di kan hu the first time ko na e bronya e di bronya ye ko 31st night no me ko tade na me ne ni hia ene odwane free me nsem o de me fa tech etla tech e de me ko sa se obe me ya fa fom sa konkan se me nim ne samansan a ni nyina na udi nachi na me di nachi ena ntoma gu me ko na me ba no so wo me ma me enua ho asafo ti me di nachi saa me ntu obi aka atwam a ohun se me na na strage eso obi ansi me busa saa dai ti me ne ko yam kodue na makoma na mabele ena odi dwane ye ti me ba ye na mbeje me ba no free me ma me ho o de na onim se watu kwan ye o saa tam na onyem no so ko Saudi Arabia na onyem tama me di na chi de na ma wo na wai wo no ne ba no na me se o ma me mra me ma me ho wasafo ti me ma me ni di nkomo na me ba no so na wo dadeja atale nkwa won hye pad pampers na me se ene me beto bi dia abono to ne me ma me di nkomo no me pia bontin ko to bi abebo no me ba na be ma na pia wo ko enti wodi na chi firi hin me di na chi firi asafo
edi twemu tek twemu tra tek kodu baby mi hu nipa nwula nko a mi hu dan bia na wo se an dimachi be dimachi saa ya fafoma konkran se wonni mi nipa me ya me so be dimachi me ya fafoma konkran ana me se so ma misika ana wo se ne gina baby enti so nso ho no oyi 100 cedi de ma me se me nkotola toji e ma akora no na me se be se me hu baby wote na okofa kin ma me se me hya no dodo ti me nko jaache ene pramso ehye ne so ho side no wote e kire me fia me nko wuram de safo no ma me ko baby amenam ko se na me na masie ti man bi na se na me ba ha ye na me se be ma me ne ne wo ye wo se ha no wote o se ma me ko na aha ye sie o papa sama no esia ye no kire wo se wote de safo no na nse kwa na imeto safo no guye sa be ma no uhu no ai me hu no se seri o hwe ne ba do se hwe papa bempo week bia o de to na adwuru mu se week bia 50 cedi eno o de be ma no o yale a me fra no so oni bi enti na anu ya me ba ne yale nka me ba ha o yale me fra no 50 cedi eno o de ma o de ma se me fa nko famisi nko to adwuru ma no ise me ma nsem de wa bre pa o edumre bi kwa na nka me kama no aw eye se wo aware na wo pe aware na abo so na wo pe aware ana se suban bi nti na o mo fa wa no o magyawo me de me nye suban bia nkyere be me bi se me ye suban bi mente sa me ne te akomapem me ha no se ma misika nkoto we me nye be me bi no me ne na tama ma ye sa ada eso me wan se ente mo ayre first wine buy and the abusua mpene second wine buy me pa aware the afa mani so ono abewaja hoko third wine aba me pa aware o menya wo saa ono nso ne abewaja hoko enti wankasa wani ji aware ho ana enti na wo cho saa do dabi o se na me dem ni se de awbade o ho abo ho so dumre bia dabi na afi bia obenya obi awo no betina bia obetumi aye ho ade mo wi peye na wo nante basa ti me dem ni se awbade e denya emre so obenya bema na me dem de akoma pa ene hia bema memfa me bia no amene na tena obetumi afro se me ye ne boneda omu nyina aye omo papa ai omo kra otimi frɛ me ho te sen me ho ye omo ne me kasa kama na ne eba ne sen na mo omu jawo si ho me wan se ni pa no ene me penini mi ye bia fight sen kan bese be yesa adamanim but anye ye ya ma no kra ko pa be ma ne chew na be ma no kresu se wono de wa ye ready en se me ho ade ye nyina wo de bai ene me ba no be di nto ni ade ene nipa ne bi free efie wo ka chen se be ma ne pe bibie hu de a o nwale me ene wo se me nwala me to ko en se mo se mo ma me nwale no nti wono de na me bibia me rengi nya me hu ni me hu me ntoma wo de be me ho ade de be to kra ne di e fe nipa e han nkonwa eso nipa hia no abonti na be ma ne pie wo pe bibie hu wo nka to se me nwale no nti me de me hu nti wo no na mpese eni mani ei obi aka kire so ho feda omuka ma bo atema ho fe papa asi aha men kam da ka mane penso na me ba me penso simasua na so de so oba de na kire me oba o si obi kasa ho fe a ya me nka be ma se timi ka oba na kire me obo ko gwasi so jole jina o na wodi che teze wasua ne oma o wasan ko nanim wasua bi aka ho ya de on pede okay dear me you afrim okay ene wada ma o de odi kan aye se be ma aye krado me ware ba sa de we ewo ho esi o oyo ba ade we fatu ho fo o be ware a be ma be ware no ya susu make the public susu many penku no na wan hwe ya enkosi aga enkanka ndru family introduction no wo be introduce no ma be ma no free hontem e ma be ma no nkoba amani na wan hwe ya ensem a ye be ka kire be ma no wo hunu ne ka ye de be ye ne ho ade sika e ho ntoma nom ne ade
dai wo beto ni bedin na nkwa ya to aso na kwabrani akohia be ma na ka kire nze owura wo pe bibia hunu won koye ne ho ade ne yenhwe amaso me paware de otoso mienu aba ono nso ne na banyem awo eno nso amaso me paware de obeye mi yie de otoso miensa aba basa mema no mo trick oh mami ose me de be ma de aye minti ose hwe ensa numu yi ensa tie num no o de hwe me de ni nyina eyepe obeka se da bi ose sa na mema tie sociology for de no sa na mema tie eye code mema ni bo code hwe me ensa tie num yi o se we tia we wasene we sa o mema nyina anyepe na wo nso wadwena da na why homogye osi wo we die ye e na okofa no ka ho a 3 afi di odana ntie free asafo akodu tech junction one na ekonkran e na osan ye awia yi die na de waba yanim ha ankasa de asemo a kire me no nsumu na me hwese no nso ye be ma na ba cho no so ye be ma mawu wono nso ne onyemon odo ne ma anyem odo kosi obi so okay to aso kire e de na asi odo kosi obi so se wan di kosi obi so be ma no de kosi obi so se o bi wa no kasa on kan kire me se o se mini kuna one me betena ana me ka kire nipa ne se mini kuno nti wonya me konta me ye kasa na me se mini kuno nti se why ready dia me ho ade kakra bi kura wonye so onye ready so dia o ma me nyae na me pem o de o ho ade kakra so dia o pepa o unyo obo ti se yo ti asemu asi o me ho ade kakra bi onye nkofu me dia me pe white wedding ko high limousine na fa ye tenam ye han mponko nom ne de kekeka ho we de ne ho wo ho ade kakra na wo kana se kire sei kire mu kakra kire sei ba sho se eno de ko hu be ma no me papa be ma ne be hu me papa ene me ma me mo a omonya do mo ha adwen me so buwa no yetwe sika no a be ma ne nya kotim ka so ko no aba ba to omo de bi omo ka se me nyu bi na obeti ase ne kakra bi kula se be ma ma wie peye na me nya basa sika kakra bi a be ma de be bia se utira de nie ombeje ye nya ni kuntan bia wo kura hawo okay enti wo kan sa kire be ma no ene ye dey ene wo se wate no de wa ye ready ene ye start ye trans ye tu anamo techi na me ntenenka me frɛ no so a wonfa ti ada me frɛ wo fa na me se na owe ene wo se sisi no peso opedan na ye kokotem na ninu bi eyale enti sa da se nua beta wo se be ndi wonyanya ti na wonka wano na me frɛ na me nya no ti me ye na me se na sa na ti dia omra na ni menya bi na wo se ye betena se ne aka wasem afi de wo se wontimi enko kopedan no na ninu ayale am se na se wo pese wo kan se o se mpese me kan se me no intimate na bi ana me se sa sene wo ni me se wontimi na mentia bi dia o so wo pe bibia wo de be jame kwan ana wo se woni kwa woni mu dada etimi hye na awotwe ti na awotwe no kura aboroi ana me frɛ no kwa na frɛ me wo na me se me wo ba bi se no se ne hia me ana me koe nti we no de ma me na me mankan ti wo de ma me so na me ska se na de ama me wo se kan me kan 2 million na 2 million de menye onye tata na ne na tene di sei na me na tena me na transa ne yebesi march nim enti ne tena abosome ba ko be 2 months de be abosome mienum ni nyina no owe me ko me ne hia brensa mpesem se hia de hia nko na ewe nso nko enti ni nyina no owe ti owe wo mprensa abosome mienu nimu na afi di oso ntumi no ntena bio na aka kire ne se na me ka kire ne se wontimi ne mentena bi me dia ha me wona wo kan e de si obi so de se ani pa na wo de si ne so no kwana ko bona mane se ma fom wo so aka kire me na me hu wo so won fom me na me si ne nipa no fakoto ne nim na bona mane sese se wontimi ne mentena bi na wo se wate na wo de ba be pata me wo de be ma me na me si yo enti wo no share me mele no emra no so ye no na okofa ase sika no de ma me 2 million na ada wo pese wo didi matemo na 2 million de ma me de eni sen wo di kosi wo me na me na mpo na me hia wo ankam nim se me na me hia me wo di si wo bi so na ma me ti ase fi se de ma fam no enka me nsa ntonko so me nsa wo se nan no adai na obegya me die na wo pese wo be hu e wo me hu ti se sika ne de wo pese wo tena se na wo didi dia eni se sika no menye pedi firi wo kuma mo e sombo
metumi dia ye bibi fama me na nya 2 million no ne free na akoma mu na me se eno de menje se sika ne de menye ne ena manje tena ena me kansa a kire no ena wo se meje sei ena me se wa hu de wo se wo de ma me ena wo se wate ena wo de koye eti ho no kura na se wo pa me chew ta ma me ni bi hia wo se na me se nya wo chew pa de wo se wo de ma me fama ma me kom baby ena me de ko enti me ko no wo ka cha me za de me bu fu na ena me se me bu fu yi sa bo somba ofia de toni jana kwan enti me bu fu yi enti me ko no ano ai onte ne nka bio me tin nka me fa na no didi matem se woni 10 pesos e kura wo de ma me enti 2 million o de ma wa na wa mfa ma o de me sande man o de ma me na me sande man o de na de ma me de na de man na wo frɛ no bio sese ya o se de me frɛ no na me se ablante ma hwe woni mu a wo ka se me di sika ne ma na me poye no na me ni se wo be ka bibi be pa me sa me de na wo ka ai de na me ka ni hwia me ka me ni bibi ade ma sika no kura me di 10 pesos kwa me ni bi de ma na me se na ejina yie na de e ba ne so chen de wo de ma me no me di mani bile ni de ma bile wo wiase nyina e ma me fa me wie wo so ti de wo sa wo de ma me bia no fa ma me sa na me ka de a me hye wo na wo twe wo se na hye me ne afede no otwa me mpo me ka won so si ekiri ana me so otwen na me ba me mpese me to na mo bi na bibi besi me hu nkrofo de bebrebe ne de aba ma me ba enti wanyi obi anka nkere no ne radio na ba station na ba kususu hu kire obi na wotimi ma ba ma no ayese no sa so bone de me mpebe o makwa moti enu ntire ma me di to na mo kura ba ha se me de bedamo nti na somdue no wonye de wo se wo ye e de ma me no nya somdue ne sa de a enti wo ankasa no wo wakoma mu no na nka wo hunu ne se wo ka kire ne se ono ankodwene bibi pa ho no mfa emro na nka wo hwe be se yanim bra na me hwe se me kansa a che ne kwa de nka obema mbe 1000 bi se je na me hu se wo ye adwuma kura ne fa soso na makai se bi kura na mo ametu ye no nipa so me se kwa na ma me bibi se e ma me de ye woni me gyae de wo se wontumi ne mentam nti ka menya recheche de ahye madwuma nim ba to ko fe 2 million dia me ameta se ne se wodidi matem okay enti se metumi aye bibi anka me ma okay a ebesi esi so be bia me obi on be frɛ me na saa de ne de me mpɛ na o makwem se de me de bedamo se dia na apese yen nyemo a maame be me na wadawro ma de me pesa mo ye boa me se mo ma ne fisika e ma me na me hu o ka se woni wansi di kura de ma wa saa wo be ye dey o ka se woni wansi de ma me ano de me ntwema no wo be ye dey de me de be ye ne de bebrebe ebi ne dey won tenase emfa wo baada me twato me yime hu firi mu a onfa wo ba wasase so da me de mani bre nyina me hye ne mele no no abete me nka be man se wan fa sika na ma me de a on tenase ne di no ye frɛ be man say Paul John Kwesi John no wote hen bacha wote yoko hen yoko kokofu yoko sesi a odaso wo kokofu yoko ho ho na wote odaso ti kokofu yoko ho oye adwuma ben oka ka ovan de kwa hen kurumu se putuja baby o de ba putuja area enti wo na oni ni hia hen ba ni fie ho ewe hen ewo yoko ho na sa wo so ti atonsu a na me nti atonsu me ko yoko ho nti ho na ade ko hu no yoko ho na nipa no a odi koto de nima ne be ka kire wo no o se dia no hu wo hu nti a odi koto bi anim so be ka nkire so peso de wotna me kwa be ka che nipa ne se na asema wo be ka che mi ese krom ya ma wa ha jo ye so so obedem na matena wo de akoma pa e na eba o so wonya basa na oni gire so se da bi oni gire enti wo ye wo hwem kura na o ya na o ma ye busua na me so wo ye show wo de wo kan wo se an enti me kwa o kan sa no mani je fi se wono ko won wale na sa di pakro no sa di esisi mfa nsa boy no wanya wawie enti wa hunu die tuam o hunu wie ya obeye ne hu sei de kire wo be ma 2 million seje
eno na ode gya kwan se kodo anyanyam bia wabɔ saa nipa na mane ai me bo saa nipa na oka de yi oka cha me se boy ye gumani mu ase pa ade na oye sa kwa koma to ye minimi se wono aba be ka cha me so no na disi me so e ma me be ka cha nto no be ka de djuma me di no ene de fata bia me ma ne de ama wo eto aya de gume me akasa kwa mani mu ase ana me se me kwa me ka cha nse nko me bo wa mane na nka se wontime ne mentina wo kwa na wo se nko be ka kire wo na wo be ka kire me to no ne de ne pen ka no esi ne bo e ka kire me eto no ha no so yes I did to hwese boy ne ba be ka kire no so boy ne me nka bibia nkire no sa papa ne ye fro no nso sei onye papa abemu a oye oba do be ka kire me oba ye friend sei maame no maame de minimo ane kwadu ono nso ti kokofu yoko on ne be ka kire wo se kwasi dwon se opeso wo ne wotena eyo on ne be ka kire okay na bra wo ne te memfa ne se sa abosumi mienu no na krache no wo hwe wa na no wonhwe mo asetena mu memfa ne se bra na mo twempna na utumi kokko bi gu ho nom ne de keke ka ho no wo hwe wa na no wonhwe oh samede se ebu a wo frame se me magiska me se ebi ameni ho osiyo enti me bana me kwa was oh enka me ma wo kase o na so wa ama na me kura me ho mfa me ana me se ne de wo de ma me no so we na ho mfa wa fato duru na me lepem onya bia na o mam bi wo se mate enti wo ne tena yi nyina wa ma usikada oh wo ma me sikada o ma me 1 million abosumi mi adana wo ka se me mra na ma nko no ene nko ma 15 na wo ka so yale no na me se no mfa nko chodu onya bia ti na akire no ene o ma me 1 million se me mfa ene di 1 million na ne hwe no so na fa che ne impa cho debi on fa nche no me fa nche no na de oba ya wo ne obewo ye kura wo nhye da mfi wo kura no wonye ni seyin ka se wo mfa oba bi ada e wo mechi na ono a wo ne wa anwo na eye miense bi no otereye fa cha no ja no mane nkɔ de ba bi e me de cha na enyi bra enu abema enyi chese de me masem no ayame ya ai hame but ayame ya nyame ya pi but hame se me na menam na wo hu mi a minimi se me na me hu se adwene wo mitirim bra da bi dia ma hu nti nya de ameye but odisi wo bi so me hu se be ye papa ena ma mitu anamo so won odisi obi so no minimi se be papa ma me panimu na de se ni so de minimi se be papa fi se na mo bi so e ma bibi timi yeye na mo bi so ma bibi senti minimi se wo si tu anamo na ni pa no so di ni ho adanse no e be papa ena ma mi di eche fi se ma bo ma adwe mo pose sad eyini die mincho me hu se me die nim to wasa me tena mase nti saa we ni ba me nim de opese wo kire nti de opese wo kire no ena me so mpese wo hu no nti me ne hu dia ense se me fiti pe ko be bibi wo ya dia no adwene ho empanimfo nti wo se wo ni wo mo ebeka ansa na wo bibi a waye na samba ya me frɛ nti be dia wo bibi a wo gira so se me ma na ba ye mi tu ho na mo okay mate oba de achia me maame mawo ensemisa kwanya mienu oba wafam ewo mema nsam sa ba ne yini ne ho agro sa de ewe mema nhye ne nso se oba afam ewo mema nsam atete enimu adwoodwo a onya kokoduro kasa ansam no kyerɛwo na unim se eyewe na wo kope biare keke because unim sa opa unim ompa unim dwane also wan hwe ya odi asembe fo ase se ya ye kasa ba ya we wa bomuchi a yensa ni nyina bi asi wasi esoro asi atifini wasi soro wasi atoye ene apue ti won pese bibi bi obefa na se nti wotena ne hone na se ena panyini ya beka ti panyini aka de a afedi ehwede akwa akusi ti won de ompere ho asem oje 10 million o krade wanumofo oje 10 million about two questions. Okay.
waka okay dia ejaye me ma omusa kwese my bomb ni achiro obo me si okay menka okay my bomb ni achiro no pa ya ada na ope ho asem sa maka kyerɛ wo sɛ okay menka dabi saa book no mu no maka kyerɛ ma ne nkenka bio na ma nkenka bio still nanso a wasa bɛka okay o de ati for sɛ me mfa nkyɛw o pa sa ka okay biom esi a me de tabato so sɛ okay dia me ma wo nka biom Erade. Ma hwehwe ya. Erade. Oga de. Asemo. Eni e kan yo why en ha ho. Me de a chew na de kan okay biem na hwa de. Me you free crash. Kan wie. Ewie. Ewie era. Mema miensa no omo wo ye ni nyina ebra no mja no omo pata wo sei sensei mema miensa se woni mema miensa na wo omo nyina omo so omo ni wajai omo miensa no sei na obi ade ma wo ebra montem tete ye no sei dia wo so ojiwe busumi mienu no 1000 no me ba jo dia medi kan na we de obeto akra ni din ode me niema akra ni niema eni mi sika ka ho eno de achinte menkai ode sika bleme eno odi sumo ai ode sumo ayo de otoso no so de otoso no so esa nso ema mi sika akra ni niema na enka ho eno na yakra ne bedi ntu ana so odi sumo so we de ba mpiem akra ne bedi ntu na de me ya na me ne ye de eja ye wa sama o ka kere me o na ojai no aha de nde wa anye ne pata de otoso mi ensa no so de otoso mi ensa de no onhwe akra no ene wo so utu kwan te mimi hu na mede ko ma aban se omone ne nkasa se me na wo no odwane na me hu ni bi na che ko ma me ko na mfom ne ade ade no no ma me 20 million e pa ne hwe ana se yesum ka me boy ye tama me wu ye ni mu enti ya kwala ne aha na me di ko tua saka we no ma 1 million no de ye dai to see a idea or my 100 cities 1 million or the day. I know me debit to Diana, me debit to I ring promise ring. O say, Brebu 1 million now on the chair or no. What the year day? Me debit to a fancy ring. Ring. A dear ring. Not promise ring. So mama hu desi matia when they atias here o tibi to aduan de na san de bi to ring ye promise ring and na on de share wa na o de share ye me ana me to ye se obi am frame nka je me se wo peme ne adese tina wa promise wo ama no se o de bi ato promise ring de a share se be ya on the catcher o se to promise ring ne sha na me na me to ye me akasa na me de me peto ye enti hwan na de share me ana me de share tiwa me die ne se nye wono waka se ya me nkodi obi achi ti nipa no hu se wona kora meka obi se me aha me no obi ti to na meka e ma me mfa nkodi afi na me beka se me ntumi no ntena ene hu se hye me ya wona meka na sa ring na ewe me yi be ma ni nyina so be pa na ogina ya oni ojaye enya so ogina so ni me jaye se ni nu ayale ninu ya yare nti edan na wadamu no na onua na bedamu bia na sesei eno de ka so nko be han ense ko be han na se ninu ne beda de ne de ne mu ana se de wa han no ene o han wi a na se ye be kono mu ane yakọ ye nko so na se ono ane dan mu ne ye betena ne ya obi nua yare nso a egu awade ananyina so pa wodi gina egu empana twen eno na ogina so se de ntia ogina so se ne nua yale iti de o hyehyɛ fa me ho no mem nti wonti me ne mentena na so hwe a ahokyere na aba sika na eni ho odi sika na hwe wo nua no nti ana onya ba bi nkɔrew ntia kyeremu ma yehunu ne nyina so ankasa nti wode ka sa ka ne de waka na emu obeka bibi asi so cause obi nua yare a no nkyere se ye mpana twen no mu engu ba sha de wakasi so ne se ne nua yale nti wonti me ne mentena bi nti ahokyere aba
oka bibi kan Dabi ende wanka ho kire wanka sikasem bia ne nua ne betena fie ho bi ne nua ne betena enti saa wonya baabi mfa wo nkɔnkɔwew enti waka so obehan dan ɛna me se wonya bi so ogusu na me se na me nkakasa kɔ makɔ ho bi to o me enko no enti otumi han dan no o dabi hwɛ ɔno na han dan no wa han dan no die ntira minim ɛno na me bi ba sika ne bi ni hɔ ɔno ana kan e fi na kɔma mu wankasa na ho kyerɛ no na wonya da me de nyamna mbeka me share no boy na ye we na ne hia no we na ne enti wo susu se na sika ne bi wɔ hɔ ɛna wa ama wa na ana se ne bi ni hɔ wo 2 billion wɔ de ma wo no wo hwɛ a o ka kyerɛ me sɛ metama me ni tu ana mo no ka de ha no ɛna me ka sɛ oya wonya me ho ade no ka kyerɛ me sɛ oni bi saa ti on se mani bi yesika sɛm ne ma me we nkoto we ma nkoto ndi oni bi saa na tamu yi ne se aduasa kan ne de ɛno ane sɛ ne nua yale enti wontimi ne menyere enti waso bi ewie ɛna me kɔ board de nam ne so ama ne no sɛ what na wɔno ne te da ba kwa wɔbɛka saa asɛm no waguma ni mu ase na me hwɛ sɛ ɔbɛba me ha ɔbɛba me na so ha no presse maka ewie we de we ma wie kura ma bisa wie no presse onua no yare ana sɛ wo hwɛ a na odi yiyi ne ho ano me wɔka kyɛ me sɛ ne nua bi yale me da bi nwumre me frɛ no no sɛ wo ne nua ne nkyɛn wɔ hospital ne nua bi yale ne sɛ me de mani hu die sɛ no presse no presse ne de wonim aja na mame nase me nua ba abantie no wɔde kɔto obi anim ma ne bɛka kyerɛ wo nti a wo gye ne 10 million ana sɛ wɔde kɔto obi anim sɛ wɔne me tena ai awale me ka de me hawo sɛ ma fam nti wo bɛyɛ me ho ade de no nti na ma me de me ba wakwam ɛna wɔ se wate na wayɛ ready na me sɛ wɔ mɛsɛ ne bronya Easter ɛno de me mpɛ no metie mpra twetenten bi aso me mpɛ ne nyina wɔgye tum ansa ne yetu anamo nti woni me wie dia sɛ wɔ sɛ wopɛ bibi na ade ma me na me de kɔ na akɔfa 2 million dia na sɛ wɔ sɛ bedi di matam wo de esi wo bi so ɛsa de mu aya ba bedi matam dia sɛ ne entena wi ase saa ndi sɛ nka wo hia wa bonten ɔno nko na hia wa bonten ɛna ɔno aka sɛ ɔpɛw ɛna sisi wɔ se wɔgya wa nka bɛgye 10 million no sɛ ɔno ahyia me wan fan ko si obi so ɛna ɔno an hia na ɔsɛ wo ho yɛ me fɛ mpɛ sɛ wo ne tena bɔ bra nka bɛgye 10 million no ɛno so nka bɛgye 10 million no ɛdenti so wɔhyia me ne denti na wo sɛ wo ntimi ne mentena wo timi ntena de pɛ bibi mam na me kɔm baabi wonyi ni sɛ ɛyɛ a mema dodo yɛ ɔhyɛ mu nyinaa woda suban bi adi ɛyɛ neadi suban ne ntɔkɔ suban bi adi kyerɛ ɔmo nti a ɔmo kɔ mpɔsɔn bɛba bi mu bacho da me ni obi akora nkonda me ni be me bi anta kwa ni ano baba yeda na hwan na ɔkye ne kɔhyɛ dɛm no a ɔkye no wɔno ne ketwa ne papa nti sɛ wɔno de contact ma me sɛ wo tu kwan enti me frɛ saa na me frɛ na kwesi obi so ɛwɔ tamale enti me na mo chima me hu no na me sɛ me phone si charge enti wo me yenko na wonfa ne number ne ma me na da no de no wa ma me collect ne eden number ti wo me yenko ena odi me chi ne me koe ena me tu ne pono o ko hye de hye dem tu ne pono ne fire chiri safo ne fire chiri ena me tu mu enti eno de me ono ankasa ya we me ne nko me ha no sɛ ma me we wo tai hodi amanfo pa sɛ me ye kase wo hodi obi a wote ase me dabi chiri ne mu sɛ waso obi bo be ma bo wa mma me sika me ma wonko dabi me nye bi da wone papa yi nko de opeta mi la fi wone ne nko da dabi me ne nko e mo ko fra me kura me ka chense wa na adwe so on fa ma me ana na me nye de me wo so woni bi on ko wo sa foko me nka bi nkyere no feze na okọ ho na onu wushi ana no asem na okakire wa nka bi o so wona me betena wa nka bi bia bonim me kan de ha me so kan de ha no inti de chocho na onu wushi ana no wa ne suban boni bia so di ankyere ana wo so wanye bi boni bia de suban o da na di se na on frɛ me so me frɛ na wo mfa ana me se why wadwe se wona me tena it is all 10 cedi kura me enchem na me kasa me mpa no wo se nye de openi bia me so wo fa sa kura wo kan kyere me frɛ so a wo peke me ko nipa no kura na me so me ko frɛ no wo ho me ko je wo ne contact de frɛ o wa peke me ko nto no kwa ya dance for efro ma nti wonka ede na ekoso ede na esi ɛna odan so wanya bi o se menya bi mi guso ɛna me se ne menya bi ɛne sɛ wo kan sɛ wo ba ne ya behia ye no ɛna wo be kan sa asɛm no bosomo mienu na wona ne twempran nyina ne sika abedi ho yɛ sɛ o se 1 million waka nana 1 million pe ewie me da se atiefo estasafo akyere
si ade be hu se ewie ni twa mo so no me wo kasa na wo te se maka ewie no hu se me no otokoso a me you mic kura afrim ezi a do obo ade mo huna mane mo ayi wose nana ya krobia sante good morning yes dear osi akra wo te sei se ne wo ka kire awura ne se ne ho ofe no me pese me ka kire wo nso se wo ho ofe pa wate yo wama mitia yi mikono o ka kire se ho ofe sa dia iska o mu a me yi ni nyina ache wo we woni Ghana ntia na sisai se wetima sisa oni Ghana otimi sisa na wasenda mo oni Ghana sisa mano David aja vita o di CD ko dollars di asem wa se kura dia sorte adia ze kura check aba level asa ye fa CD ko abreach wo mu aba level na ntimu ba bi asa ho dia na ese bafo se nyambo adwada ya me birthday o maka kire migoso ameye wa map zam nim se obedi ni ne ya kra o o migoso meye se odini na adwada so meye na se na kana no mami aso wo kan wo mami aso wo kan ga se mami aso wo kan de ma ga me anyeje fa ni sumusika ne man wa ha ko to mi ya de se nga ye beti me tuale pre ko se de wo se tu no de wo nyi o wo gitai go bi ade me kan se e ma no se omo enta omo 40 na omo lake awale o omo lake awale ntia na mama ni bi ya fa buronya ho e biscuit o so problem ni nyina no enya awale bia no se de ode ne betane dem no but se oba na bema bema ai no ba ni nua bema awo ko hu se wogina dem wo se bema okay enti adofoni adehye awura yi nkomo ya ya boy ubetu awura yi se setede 10 million no ontonkoso nye se bema no eye na dwene se ontua mfama na ose ye ne nka bema no kwasi dwon mambo atima se enkono ne ba wa fa twato uyi wonu free nchen a wo mfa ba bia bio se wantua 10 million ya ubetu abaye ifo se 2 million na wanye no odisa wanye ontonkoso wa so obeje 10 million no se akwasi dwon antua 10 million na de opeso okoye bia no ubetu ne fo se onye ana ubetu ne fo se enye hwe onyai manenka ne ho ofe ubenya ubia ebia ochen kwasi dwon no afa ya ne voice note na afa mame memfre ode fafa WhatsApp voice note fafa WhatsApp voice note number ne ye 0536 222554 asemba de before number no for adwenkyere no voice note fafa so ye 0536 222554 ode jonwa owo kokofu yoko ede enkomo na anidi akwasi John wanu mukasa nyewu nana na asem ne se maami no oni bibi papa bia wane ni besi abedi ho nkomo nemum de opeso oye bia onkoye de woni mu ana ode maano no oni hwe oni taku oni simpo ode ka ho sifiri na krokwa no ye ni adwuma papa bi a ye ya enye wono na ye be frefre no ni na bedi ho nkomo am so okay say na maame no so kire sese wan ya wono so koye obibi o so no de onfa ho wa ye ready de bebe bi obesom na danas akwasi John sama okan ye no eno no de bebe bi obesom etie for matibi o matibi abaya ise ono ompeso obekwa akoye bibi na ekire bibi besi na yakase na unim sa asembe ba de bi kra fo wo ho hotel ka de no anko ho na krob yare na bedwafo ansum nti se tie for tibi se ya ekire bi se bibi kosi na ko ba bi kra no a unim se wabeyi ya dance ose kwasi John sa abaye wonye dai yo oni sankan bia na mum de opa bi onkoye de bebe bi obesum onye obi a oni ni sia abedi nkomo na ye ni dwumadie bi na ye di anya ono na asem na ye betena ha no mu aba behide aba be kasa afa ho na ye nim ya dwuma ono kire ye dwuma na mum ne o kan se de awrai peso okoye bia no onkoye de bebe bia no obesum oba de achiame akra bem edi
owura ne kasa na anya me de ewiase wose wo hunu kwan a obefa so a woni nipa ebe kasa dise obie wa no na sebe ensem bi sei na wokeka etimi de ko wie ba bi a enye owura na obi ntunufo na onkasa nkyere na wonsua nyansa kasa enka vise na asem a woka ne de nyame anim ni nyansa nim on se wo hunu kwan a obefa so aka wasem a ma wasem ye de because me tie nyina nanka me betu awura yifo se ontwa so every say 10 million hunti 1000 Ghana hunti se okukum obi ana okukum obi be ma we saade we kura no da che kura nyankopon obi se wa nyankopon kura ne bubefu amanfo adi sika papa bi kura yanku omo be ma omo bu ma akwase abebiri kura yanku omo ma na nye we na abegum be ma bi be ma akogidi mbone ene se hwe nsem adwon sebi mpreduasa okeka time wenum say ena ma nipa bi ye bone no because senka waka asempa bi ena yetu awura yi fokura no a enka bia enka awura ya kuma beto ne yem zanze mi waka se na ne bubefu mo akoma ne bekosoro every say me na de enka na me beka no nyina ne se no krese se onua yare dia na nya ne boapaye ana se enye se ebia awure na no ope na bu ne kwase a na emom se edan a medamu menua yare firi nkran na ye de na ba beto sa adan no mu a mentimi ne oba na ewo sa adan no ene sesi anso obeda me so no ebia na didi sika ene na ninu a obanum nyina no mia na meto ana dodo na ada me so ne sa ni nti no ena ma me ka se ebia onte no ho na ebia no wanya ba ma foforo kra se be ya me nse ne bere nti na sika no akọ han dan kra no menya bi enya me bo apaye na ye nyansasem na ato asumu ni aka bi aboa na se otena wo keka sa ansem we dia na dia asem ne yen kan fa mo awo ewra menni ni a wo keka na chi jai ne menya me na se ya adwenbone no de ba ye se sebe obe yusu bi na wakwa menyankopon akatua na ye krogyen ye kronkron no enko ne so na ebia onyankopon nam saa ade ne so wo obi hyirawo obi yi obi ama wa obema osika ebro 1000 Ghana cedis no enkodi ni awokeka na chi ene ni awoye na chi na emfa nkekan obi anko keka wata ade mu ana se wonsa ne jai manenka na onyankopon nam kwan a obefa so a obi hyirawo akura se yedi niam bi se ye chi ebeduru mre bi no obi nhia ne mpana dada ene ne nkasa nsere dawo one ne nkasa ensere da bi nsida efite sabre no empena wie ye bia kwaye manson empena wie ye bia so kwaye manson enso so enkane no ne ntesa obi betime hia obi a wode na twe mpena emfie du no ohia moa otime boa no chen saa 1000 Ghana ye ayeken oba ne time boa be ma no so time boa oba ema ne ye yie ma ye se die betomu na ye se we awura wane no mienu empena no emfie bosome mienu ebi kura bosom mienu kura nuru be bosom e ko no bosom mienu adane manso se si ya da wo mo ntem endi saa na ya maame ne ya papa no mo ne ya nana mo twe mpena ene dane manso a enka obi hia moa enka okohia ne mpena dada anka otime boa no obi kohia ne mpena ba na wo ya adwuma mu pani a obo ni di amaame ne ni pasmasi o papa ne ni pasmasi e sansa ayonkofa bi ada wo mo ntem pen no wo mutime boa wo mo homa ne yeye menim obi a wo yare dagji na wo fa fo frɛ ne mpena dada ema ne ba betua ne ho besi nyina de ma no we yenye yefe we yenye akono enade na ebe yi ya mpena twi bia ntie bia gise esumbam egise usumme nko a ntie mu se ye ho se mema ye ne o ma twe mpena ebe se edu ne nwotwe kopim se yeshi ayekunu no ana no wo mu nyina wo pataye ya na ana afi na ayi fofraba enhye ye fofraba saade na abehye ye nuama no bi mutirimu se wo se be ma bia ne be hye bia osum wo no ye nyimfiri yetirim na ye betumi agyae asere ye be hye adaache ba komo a wo de beboa ba kono e bi kura na boro saa esum esika no entimetu awura yifo
onya bibia manenka na nsamfu akwasi ebeba wono ane so dia wakeka no ebeba wono ane so enya awura isu na beba awura ni nsa fitaa ohoro ni nsa fitaa no wagya ya nyankopon akatua na ye kronkron kroje eno ontimi nkwadane ne baabia ontimi mfa so bo ma awura yi baabia ema awura yi emfa sa ayi no mfa ta ayimoja anase bibi nkokeka na taadiem me de afutu a me de be ma awura yi eno no ewie me da ase oba de achia me na mwatene nka no eja kwa me nso wa ha eja na onso bremwe na mpacho me da ase ewie na biabo babu mu biabo babu mu na matokra ma bi matuni di da cha 70 sure da cha 70 o awura we na nko be bo sa kokosi bi on pa oba na wonim obi a wo be mani sika wasisa wo yare dia fa sika fa ko to aduro na no na sa wo ho towa ya to abarabo no so se ni po ye ni boni se ntia sebi duabo empa wiase da no na me abaya me support 100% me minimum asala oba woko ma me nko oba asala mi da na ma fa jesi do ko na me kanu minimum asala ya oba woko ba me nko oba asala ni bi da hwa o mo se nyame fa no bo wonto ni tebo to ni ntam papa upushi a obeto ama ka bi che nyame sa wonto onyema wa sister entia se ma ko si do da ko se buo wako hwe obi adagam busumi mienu ni nyina sika de man ya 100 cedis ofa ka afiri ha ba kokko e fro say oyoko wari no ba ko mienu miensa nti wudi me fa say wie na oyi nyina ba ko bi 30 cedis na 10 oda kotonsu anku de me ko se buo ni na yesan fra wonso a wonni asem wudi de John ya asem bi okeka John de anka wudi wo ba wo ntia bisi duabo Bible mu ko kan Proverbs 30:10 ai wo se enie ko wan konkonsan kire ni wura na wa modua ntia mu oba kwasia na modua nku me da se hwa nana wo no oba dili on eni ni dili ye wo se na wo kasa me kasa me wo so kasa me so me fire pa he oba sika ana oba bibi etafre ho kakra wo wia na de na de akoto no ho boko abaya bo wa basete no 360 style bia pa bia wo dia re 100 cedis na de ma no na san frɛ wa sɛ obenya nyansasɛm bi sɛ bi wo bɛka no ama ya ka bia boa wo no na nka bia ohima ya pa wa kyɛw ye nyina ye memma ne bi na kwasi wanye ne yentifa kyɛ no no hwɛ de asɛm a wo ka ye ni maduma o sa o ye kanu ndi ye wi a ye bɛkɔ na office na wa kyerɛ kwan a e fa so ye nye adwuma no so na ye programs manager nti wo te ho on twu a ya ba na ka se na me fa se mo ye madwuma no na ya yesa ya so letu no ni ya ba be ye adwuma no so me so na wo tu ye ka akosi John what be bi na wodi mensem ya nya de sa wo nti na na fa se ni nua ba ni e na girl ya ba fia be ka sa story ya chem de na ko be osan no fo da bi wa nom ye osan nua ni to ba ka wa mi atoma kasa go de ni o fa wa mi atoma kasa de kasa je 40 mi am tom onom no fo endia wa nom okay wa nsusom na wo bo nyoma na ida o se bo ma fin mo boy wa mo bi te be da nyoma na ide wo yu so ba ye kwa wo yu free say ye ni madwuma ye Mr. John ye da se why ye ni madwuma ye be ba se adwuma ho na wa kire kwan ye fa so a e say ye adwuma okay na me de sister me see enyancha ne china me wo me 100% support me do achi kompensa wi are boy ade besa me support ba bi afraja kwa me ba support why ma papa wi asolman ko bi ye say ye nkwaso mateda se sesei oba ade de kire se awrai ankasa num ton se de kwa me dwon yiyi apart from ono a wafa ne twato mfa ba bio so ye na dwen se 10 million wontua oba de kire se enkutu awrai fo se onya nka kire se adwen ma bibia hye wontrim one ba ma twempena wagya me enti sumi na nya adwempa emanyi mfiri wontrim
kyerɛ sɛ wobɛtumi akɔhyia wo mpena na nanu yɛ a mekɔ dibo wedding sɛ mkɔhyia a informal gay bi a nam ne te wɔ nyam so mkɔhyia no wɔ hɔ wɔtaataa me agye me 2 million wɔ hɔ wɔtaataa me agye me 2 million wɔ hɔ mesi o ɛnyɛ hwee ɛndeɛ medeɛ ɔbringye me fo yɛnsuo karokuro wɔna ka yɛmframa mu ɔbɔ ebi kura nipa korokora wɔtio ɛwiɛ wɔhu deɛ mekɛn enti wotua bi wotua bi mewɔ bie no a mene no atwe mpena da mene no ayɛ aka da saa nipa no a wobɛfrɛ wɔbɛsɛ ne sikama no no wo ne na antena bɔne wanyɛ ɔbɔne wo so wanyɛ ne bɔne na wakɔmɔ bi 100 cedis sɛ menni wo ne hwee ka yɛnim adwuma ɔne nim adwuma na ɛyɛ kwa me wo ma mente biribi ase ɛyɛ te sɛ krakye ne ka kyerɛ wo sɛ wonim adwuma nti na ahyew nti na wo support awura yi anaa wohunu ne sɛ yɛ sisie no ɔde sisi no ɛti wo support no sɛ deɛ ɔwɔ bi ɔkɔyɛ ɔde sisi no ɛna wɔ se mpanimfoɔ wɔ mesrɛ mo sɛ mekɔyɛ bibi na sɛ bibi si a me na yɛbɛfrɛ m nti monka bi ma me ɛna wɔde dan baayɛ so no na num asɛm na memegyina so ɔde agu ne fɔ no okay mate enti ɛgya kwa me deɛ se deɛ abaayɛ pɛ so ɔkɔyɛ biara no wɔnkɔyɛ wɔ support no 100%. Ọba de akyea me nso de se dabi awura yi nyae ema ne nka na sebe one obi gyae mpnatwen na mu gyae in peace not in pieces a ekina bi uhyia ne seso oboa wa obeboa wo saa asem wei wo wadwen kyerɛ wo sɛe ɛwɔ ho mabobo WhatsApp number no mahu sɛ mo de voice note bibiri ebi aba wa wo de ma na pɛ sɛ wo de ba no sɛ wo support eya kwa me de no na ne ya adwen ana obo ade kyea me de na ne ya adwen wo betumi de afa 0536 WhatsApp voice note ye ne voice note 0536 222554 0536 22 25 54 oye WhatsApp voice note ne fa so ameje na ansa na me awie yentie bi. Hello, Assemble Debbie, Nina Tiefo, ne crew. Mema waju sa hansu ye de haya nyumre majeni me kase free bele. Na baba we asemi. Eye papa na nebuafu no se di opebia wonfa nye no be ma nenu masem etan se be ma ne ka asem papa bi ankaye enti me de meka che sister ne se onjai maninka jamaninka what sister facha no ankasa no oni ni tibua bedi wa enkoye ne hwe sanse wo so wa wo mani bi dachi binti why ya menka mo hokrobia ne nabusia nakrobia mam kudato nakrobia emesi bichaka ne se semfona semhuna be mana dido shena bana mfante no onse nim kasa sabe di radio presenter for them onim kasa shena obana mfante no. Hello nana krobia mi uni se mamen wabu papa no wabu mamen kwasia oba de yenye ne sawo so oba opeso woni ne tena anasa opeso woye obibi woni ni jai krampo na ye ni jai o sa kwa so o mani nchusu miensa aida so be man be mawu anasa obebo ne dam anasa obema ne nyatwere man baako ba amen krobia nana ya wasante mama hao mama dumaye wafa ya oni o ya wayene me kasa furu ma hell krobia udi nipa de sane chia obaye bone me a won fanche na dananim unia ba ne yen se ya ka be yode unia ba ne yen se ya ka be yode krobia wonja mananka na dananim timi damase oba no so fanye ahweyi se be ma na ope na ono ne betena omane ni naho se onye obi abeka akwese nipa no ne so na hwe esa emwa ko sisi akuta nkola miensa amoni na ho ko obi mka ho ebe ha adwin
Nyankopɔn hyira mo. Nana Kwabea, the church of near Jumapa, the Damas, great man, the Casafri, Adumanu Market. Nana Kwabea, Mananyadi, because no do a quack with you, Bisua, a be and go ban on Kawako Kayan Company, into Yesra Obano, Munini Sikaman, 10 million Beman and Brambitria, or one I didn't know what to ask, the Damas, near Jumapa Moye, Pierre. So for Korea, and I was near Dumquam. Bema no, kwasi ebu no obu oba no. Na sika de man no kra no atemdidi na wodidi no. Nti me da me kwa me nkwa de mu ka kire oba no se ontwa akiri. Onya na sem emenyame. Mpanyimfo se ubu abo akoto ekwase ya onyankopon hwoto. Radin shira no madwuma pa. Hello, Jakrobia, a friend Isaac, kasi free taboo. The margin say 10 million kura isa. Emema no ebu ema no kwase too much na saying. Ono about 2 months, one man 100 cedis. 100 cedis kura no odi mu bi akoto promise ring ya odi show ko anu nyam. Promise ring mu ye u be ma san ka woto e de share no on dey o say on person be nam na man for prefer basa. Nti says kana mu bi na odi akoto promise ring. Now Nijaya was say 200. Was a man a tangible reason be out in Nijai. Say we me ayale. I would have be yanya dear signs. Me 10 million cry, I made them imagine thank you, sir. When you been come home, 10 million they say be a 2 months. We are winning. Imagine no. So Nana Club there, make a selfie attention. The friend mama. The patron made them come to choose again, own trust. Own trust man and partner more than because 2 years, 2 months now, no time. 100 cities spend our demand. Okra would to meet and say, was what I got to do a wind jai. And the idea be anyone, and you won't jai no found when I go for one hour and so we're trying to swim to win your money. To take a bigger fool. In so many Americans again, one just can't even count. And then, Mamma, Bomu, if I see a book, papa, one just can't even count. One training yams and no more, I was the other. Hello, Nana Korobia. Good afternoon. Make us a free name. And I'm the Mrs. say, or Barney can our general cry shot. Remember, no boom money because I wouldn't say on penna. And how about on what from the near breeze say, dear, or the yawn a castle. This kind of Kramunji being count, or 7 minutes, Yado Pebion Queno. As a member that been so ampa. DJ don't care. Order 4 in Sembi Seno, I am a hard dream ye pa, a hard ye na, a branson one can say ye. Send ye, Sebi, boom, Giana, so move free, or move free. One can say ye, or Babu for air can ask some sin, I wrote some say. As some a peerful no buy and said, oh baby, I 1 year, why you ready? Okay, fine. On us, Papa, we had baby, and I said, Drew, na said 2 year, a hono, and I'll be home. A hono, and I won't say, Sana, a my dear, who on fast war. The young say, be a wow, and I say, no baby net in 2 years, what born whom by us a dance be a end to me one. On Sinaho. Yes, Sunny and Obicasa. Ya kwa na be also on clock one na say on kan chano na say o ka chen so on kon ye do be ye bia dia wafom pa no ye very careful atuni wi a oba hwe kira kwan odo for me do be sia media na complaints e kira sende e be hia makao.